Asɛ ɔno asase ni no, ɔni wɔ asase bi ani wɔ no. Kekyɛ na wo ne ahemfie. Na mewɔ hɔ bi. Benkumhene se yɛbusa Benkumhene Kɔnɔngo Benkum me. Mensuro asɛm o, meyɛ very truthful person. Benkumhene se ɔmo mmienu na ɔmo baayɛ, nti ɔmo amfa na nkɔ ɔhema no, ɔmo amfa na nkɔ ɔhema. Dabi, dabi, dabi. Ɔmo amfa na nkɔ Kyidɔm, ɔmo amfa na nkɔ Dabe, ɔmo amfa na nkɔ Gyaase. Ɔmo si ɔmo mmienu ɛna yɛgya ekuro no ama ɔmo sɛ ɔmo nhwɛ so, nti ɔmo gye ɔmo wie, ɔmo bɛkɔ ahemfie. Ɔmo wie nso, ɔmo amfa nkɔ ahemfie. Sɛ ka picture ne mpie a, ɔmo accept da sɛ ɔmo agye sika bi a, Awurade koraa na dom yɛ ma picture no pie. Na sɛ yɛtɔn nkonnwa nsaase a, ɔboɔ nipa ɔbɛ mu sɛn na wowie ade abɛhyɛ me, wowie ade abɛhyɛ me sɛ me ɛya o, wowie a wabɛgu me ho fi, me fi dwa so, me adwa so de hyeɛ na wo mpɛ sɛ yɛbɛgu wo ho fi, me ne yɛngu me ho fi. Asɛm wɔ metwa so, ɛnyɛ yi o. Ayo. Asɛm wɔ mɛtwea kɔpem sɛ nokorɛ no ɛbɛpie turodoo. Ayo. Because yɛka no na akwam ɛni hɔ. Ah, nti Enti nti ɔba a, Oh, mede ne bɛkɔ, mede ne bɛkɔ Dwaben. Mede ne kɔ Dwaben a, baabi a Ɔmbɛfrɛ ɔwɔ no. Dwaben frɛ no a, ɔbɛba. Me nso mɛkɔ, Benkum bɛkɔ, yɛn nyinaa yɛbɛkɔ. Maame, ɛda ase adwobrɛ. Nkɔmmɔ no da dɔɔso paa, nti I think sɛ with time na meba o. Yɛ mokɔ ahemfie baeɛ n'akyi no, nkɔmmɔ bi akɔ so akyire o baabi sɛ ebi ne obi anya attack bi, obi akɔ baabi anaa biribi adi? Yɛkɔɔ ahemfie baayɛ, Nana Ɔboɔ Nipa ɛkɔ Espinoza maame fie. Espinoza nan hɔ? Espino Eagle TV. Ɔyɛ Ɔkɔ ɔyɛ ne maame online fie, o. Yeah. Ɛkɔ threaten ɔmo sɛ ae, ɔkɔ threaten ɔmo sɛ Espinoza bɔ ne din bio a, ɔde nsuo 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 bɛku no. Nti mema ɔmo kɔyɛɛ complain ɛwɔ police station. Na sɛ yɛde nsuo kum obi a, sɛ kɔ ne yɛde nsuo no bɛku no, ɛsiane sɛ ɔno mmom na ɛkɔgyee ademudeɛ na wotumi gyina akɔgye aburokyerefoɔ sika. "We don't want galamsey, aluta, we don't want galamsey." Ɛsa kome, ɛsa dabia, ɛka bom na ne sɛ no bɔ ɔho dua, ɛka bom, ɛde kankye egu fam, ɛyɛ duabɔ na abɔ ɔho dabi sɛ wonya gye galamsey sika pɛ, asɛm bɛto. Eti deɛ ɛto Ɔboɔ Nipa ɛne Akwam no, kankye na ɔmo kankye yɛ no, ɛna nsuo no eyi ɔmo ama nsuo no bɛte Dwaso anim. Obi a wɔn Adwaso biara no, nsuo no bɛyi n'ama. Ayo. Kɔso wonya kankye pɛ na wode asɛm aba. Ayo. Kyerɛ sɛ wompɛ adeɛ a wompɛ nso deɛ ɛni sɛ wosom. Enti nsuo ne bɔ m'akyi dɔm sɛ asɛm no menkɔ so ndi akyire, enti mɛdi asɛm no akyi akɔpem sɛ nokorɛ no ɛbɛpie. Nokorɛ no ɛnyɛ mpie yie. Maame, ɛbɛpie. wɛda sɛ wate, Nyame nhyira wo paa. Nti yɛde si ebia wɔ asɛm baako bɛbɛka a yɛde bɛtwa to anaa Asɛm wa a mɛka ne ɛkyɛ bia sɛ, na yɛmfa nsi a. Mɛda Asante Akyema nafoɔ, mɛda obi bi ase na masrɛ mo sɛ meyɛ ɔbaa, mommɔ mpayɛ ma me, momfa mpaebɔ ntae m'akyi, momfa ɛdɔ ngye me, cause maba sɛ mebɛsom. Meyɛ obi a wo correct me a, mɛtie. Wopɛ sɛ wobɛba me hɔ, woba ne woanya me a, mepa wo kyɛw, fa kyɛ me, book appointment na bra, mɛhwɛ wo. De bɔ hɔ a wote office hɔ a, ne afrɛ wo sɛ yɛfrɛ wo Nkran, yɛfrɛ wo Kumase, sane sɛ mende me ho. Ɛti woba na meni hɔ a, fa kyɛ me. Adwuma no deɛ mɛyɛ. Ɛti wonte biribiara ase a na maka no, from now, by the help of King Mojo ɛne me team no, mɛkɔ live once a month. Issue bi a wɔ hɔ bi abusa me, mentwa ntorɔ nkyerɛ obiara da, ba nokorɛ nso deɛ ɛtwa me ti koraa mɛka. Ɛti yɛmfa mpaebɔ ntaa m'akyi, yɛmfa ɛdɔ ngye me na yɛnka mmom na yɛnyɛ district capital na ɛyɛ Dwaso no ɛne Asante Akyem nyinaa, yɛmbom ne yɛnyɛ ne yie. Meda mo ase bebree. Mɛda se yɛ maame nɔfo Tabraba Maame ɛyɛ Apia na ɛne no ɛdi nkɔmmɔ no, the Municipal Chief Executive. Abusua, sima no de 12 abɔde apa no ndu ho ma wia bebree. Yɛde si na yɛasɔre so akɔ na afei ɛyɛ DJ Sly P abɛtoa so the Mid Morning Show no atumi deɛ mede no kakyire Kɔbi Asante. Hwɛ ho so yie na watumi anyina kyɛ. Ɔkyena ɛyɛ mfimbɔ day, yɛbɛbɔ amanfoɔ mfim.